Me dɔfo ma mema wo akwaaba biom na mesan so ma wo atena ase. W'ankasa wonim deda aha ɛyɛ The King Television abusua. Apom ɛte sɛn na adwuma nso ɛrekɔ sɛn. Megye di sɛ otwe de ampɔn na adaroma nti no biribiara ɛrekɔ tɔɔten ɛde ma wɔ baabi a ɔwɔ. Abusua mi asɔ sɛ mede akoma mu nsɛm n'apɔso n'apɔso no mesan so ɛba ɛde bɛdan na mede so mo kwan soronko so. Emu afutu sɛ mo nso ayi wo deɛ deɛ efim de abɔ bra ma abrabɔ no ayɛ easy ɛde ama wo. Na abusua ɛyɛ nuabaa bi ɛne ɛyɛ ne sewa menka ne saa ɛyɛ ne bra ne bra ne papa nua, sorry, ne papa nua aba aba abɛpie mu ɔma akɔ nim na kyɛ sɛ akɔ akɔyɛ sɛ ɔbaa yi yɛnim deɛ ɛha no yie, yɛnim deɛ ɛha no ankasa. Na ne nyinaa ne sɛ ɔne bɛrima bi ɛtwe mpena ɛma nyinsɛn baa mu. Na afei nyinsɛn ne baayɛ no kyerɛ sɛ ɔde nyinsɛn no wɔde sie wɔde sie wei na ɔbɛbisa na wɔnka nokorɛ, wei na ɔbɛbisa na ɔnka nokorɛ. Na ɛkɔbaeɛ sɛ ɔmo hu sɛ nyinsɛn no, in fact, ɔmo bɔ bɛrima no so ɛma bɛrima no ɛyɛ n'adwene sɛ anka ɔbɛgye akwa. Na afei deɛ ɛkɔ wie akyire a bɛrima yi se wada adwene ho ɔgye a na kyerɛ sɛ ɔno ara mmom no wɔnyɛ bɛrima nti saa deɛ ɔngye ne sɛ nti ɛna ɔne ne sewa yi wɔn atutu amirika wɔn na wɔn nante sie nyinaa ne sɛ bɛrima no mpɛ sɛ bɛgye nyinsɛn no. Ebusua, yɛnkɔhwɛ sɛ yɛ ɔbaa ne fault a anaasɛ bɛrima no yɛ biribi ne sɛ nti ɛna ɔde nyinsɛn no sie no, anaasɛ nyinsɛn ankasa no ɛnyɛ bɛrima no ankasa no de bɛrima no dɛn na wate ɛwɔ abɔnten. Abusua, ne nyinaa mu no yɛbɛte anaasɛ yɛbɛhu ɛwɔ video no. Momma yɛnkɔ yɛnkɔ tie nsɛm a yɛn nuaba yi ɛne ne maame ɛde baayɛ. Yɛba a yɛbɛtoa nkɔmmɔtwitwe no so. Abusua, momma yɛnkɔ tie wɔn mbra. Mahu sɛ ne ho adane nso so Samira wobisa no a ɔnka nokorɛ nyɛ den nkyerɛw. Nti adaa no mewɔ hɔ nom a ɛnyɛ ayie bi wɔ yɛ area hɔ na mekɔɔɛ. Nti yɛ nana sɛ kɔ bɛpɛ me number no ayɛ den me number no afiri ne phone so kɔ bɛpɛ no ayɛ den wafrɛ me na wɔde ato m'anim deɛ yɛba akɔfa abɛni o ɛna maba. Nti maba yi deɛ wɔde bɛto m'anim na Samira nyem wakyerɛ aberanteɛ a wɔne ne nyem. Na aberanteɛ no baayɛ no so na ɔnso so kyerɛkyerɛeɛ no wɔse Samira mbɔɔ no amanneɛ sɛ wɔnyam. Samira de asie wo a wobɛhu bi a wobɛbisa Samira bi a Samira nka nokorɛ nkyerɛ wo sɛ wɔnyam na wakɛɛ sɛ daabi na ɔdɔ Nyame nyinaa sɛ wɔnyam. Ae, ɔdɔ Nyame nyinaa sɛ wɔnyam. Tɔ nipa no sɛ ɔnyam wobɛyɛ ne dɛn? Wo so na me so me deɛ yɛ ayi. Nti ɔfrɛ bɔrima no se saa deɛ a ɛna ɔmo nkɔ na ɔmo nkɔtwa scan. Ɛna ɔde bɛrima no nyinaa kɔɔɛ na ɔmo kɔtwa scan no ɛna yɛse aka 3 weeks na Samira awo. Na mesi ei! Ka na wɔtwe mmiɛnsa no wawo. Saa tam a me me yale yɛ a me ma no bɛsii me nneɛma maa me no saa tam deɛ mɛfa no sɛ asɛ 6 months mu. Saa tam no koraa kɔ ɔpɛɛ mu kaa nokorɛ koraa kyerɛɛ me a saa tam no ka ɛbɛtumi ayɛ ho biribi koraa ansa na ka yɛ bi a ɔbɛwo koraa wawo. Nna ɔmo akwadaa yi ama adeɛ yi afum yɛn mu prɛko pɛ sɛ yaa. Nti me deɛ deɛ me menim no na aberanteɛ ne se ɔkɔ ɔbɛhwɛ no. Me sɛ na yɛ nana no se ka kyerɛ ne maame no ka kyerɛ me ne sɛ aberanteɛ ne se kɔ ɔbɛhwɛ no na wawo. Wɔwo wie a na ɔmo ayɛ dɛn na ɔmo ahwɛ mogya no. Sɛ bɛrima no se ɛyɛ ne dea deɛ a ɔbɛtoa so na wayɛ dɛn wahwɛ. Sɛ ɛnyɛ ne dea nso a bɛrima korɔ no na ɔmo tua no ka. Ɛna ɛsɛ saa deɛ a ɛyɛ. Na ekyirɛ me gye aberanteɛ yi na ɔma me frɛ bɛrima yi a menim sɛ deɛ bɛn na ɔkɔte yi o sɛ deɛ bɛn na ɔkɔte yi o. Afei deɛ bɛrima yi asesa n'adwene wɔso ɔno no ɔnyɛ saa de no. Menka nokorɛ sɛ yɛ me nua me nua me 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 nua bɛrima no no a na obi di nyinsɛn aka bɛyɛ 3 weeks na wawo na yɛde nyinsɛn de abɛrɛ ne so ɔno a mɛpene ɛma na agye nyinsɛn no. Na me se na me nso mekaa sɛ nokorɛ deɛ wanyɛ ne yie, wanyɛ ne yie because wanya abɔ wo din ne deɛ wo na ɛbɛyɛ dɛn yɛbɛfrɛ wo ayɛ dɛn ebisa wo deɛ ɛwɔ sɛ ebisa because wo me mo pɛ me ho no na me menim hɔ me ni hɔ bi mo nkɔmɔ adeɛ san mo kɔdi no me me ni hɔ bi nti ɔno wo na wakyerɛ me sɛ ɛyɛ wo nti na me so wɔde wo nɔmba ma me a mɛyɛ dɛn mɛfrɛ wo a me. Ei kyerɛ sɛ ɔbaa yi deɛ ɛyɛ asɛm o ebusua na hmm wo ne bɛrima te na woanyinsɛn na kyerɛ sɛ nyinsɛn no yɛfunu mpie nti no ɛnna wei na ɛbɛbisa wo a ii walai talai Asoala pa ɛneɛ medɔ hrrr mekɔ m'akyi a mehu da medɔ mpɔnkye menyem oho menyem medɔ ala menyem ee ee ɛ wokɔ bɛmɛ yi ɛ kyɛ sɛ ɔnka sɛ wɔne wagya yi o yɛbisa wɔ asɛm a ɔnka mu nokorɛ yɛbisa obi a wonka mu nokorɛ yɛbɛyɛ dɛn ne yɛaboa wo Yɛbɛyɛ dɛn na yɛaboa wo? Ɛ? Mmaa binom nso paa deɛ ɛyɛ a na yɛnte yɛnte wɔn ase o. Ɛyɛ a na yɛnte wɔn ase. Setew na yɛnnim sɛ bɛrima no ebi a wɔyɛ abayewa yi biribi pɔtee ne sɛ nti ɛna ɔbaa yi kyerɛ sɛ wanka nyinsɛn asɛm amfa kyɛ because bɛrima bi ni wɔnom a Wobɛka kyerɛ no sɛ wonnyem na ɛbɛwie kyɛ ɔbɛba abɛka kyerɛ no sɛ wo ne no na nyem. Ei, abusua, bɛrima ei, wo ha woanka wobɛgye atom. Woanka wobɛgye atom anaa? Boy, Marcos ebisaa ne nsɛm bi na yɛbɛkɔ ahoma no so ne yɛasan so yɛne ɛyɛ Yaya, ɛyɛ ababaawa yi ne mpena no akɔ akɔkasa sɛ deɛ nti sɛ ebi onim biribi sɛ nti a ɔbaa yi de nyinsɛn no siee no a, na waka ama yɛate. Abusua, momma yɛnkɔ na yɛnkɔtie wɔn mmienu nyinaa mbra. Yɛba a, na afei deɛ ɛtoa so no, mesan so de aka mo ho. Samira Mohammed, Ɛdeɛn nti na na obiara a wɔbɛbisa woɔ sɛ wonyem biara no wodɔ Nyame na woka kyerɛ ne oniyaa no sɛ onyem? Deɛn ntia? Ɛnyɛ biribiara. Ɛnyɛ biribiara sɛ mente aseɛ. Na saa berɛ no deɛ sɛde woahu sɛ wonyem. Mepakyɛ ɔkasa kɛse na mente. Saa berɛ no woahu sɛ wonyem. Time a na nkurɔfoɔ ebisa wɔ ɛka sɛ wonyem wonyem no nyinaa ne woahunu. Enti deɛ nti na na woka kyerɛ wɔn sɛ ɛnyɛ nyinsɛn? Sami, woawo da 26 years wonsua. Deɛ nti akyerɛ me mu. Oh, ɛnyɛ biribiara. Ah, na adɛn na ɔmo nti wopɛ sɛ wotwa wɔn surprise anaa? Daabi o. Nti adɛn botaeɛ bi wɔ hɔ ntia? Ka kyerɛ yɛn. Sɛ woanyinsɛn da, wonim sɛ nyinsɛn mɔ nkɔ fam anaa meboa? Sɛdeɛ ɛteɛ biara no wafu bɛyɛ kɛse ɛna wobɛwo, sɛ wopɛ sɛ wowo a wobɛwo, meboa? Enti obiara bɛhu, nti deɛ nti na na wode sie? Because wonim bɛrima a wɔne no nyem. Oh, dabi o. Eh? Ah, mele no a. Wo ne hwan? Yaya na. Woboa? Oh, ampo. Nti adɛn nti na na wode sie? Wonyin sɛ yɛn wo try sɛ wobɛyi agu anaa? Oh, dabi, dabi. Ɔsɛ wo sister wusu ne ti mepa kyɛ wo deɛ no no wo nua ba wo nua no no anaa? Me braba. Wo braba yo mate. Hello. Akoma FM 87. Hello Yaya. Yes. Good afternoon. Mepa kyɛ wo kasa no wɔ akyire o. Mepa kyɛ eh, na wɔse me kasa no wɔ akyire nti yɛ na mo bɛn ha ma hwɛ fidie na ma me. Yaya sɛ sɛ wote me nka. Wo kasa no wɔ akyire mepa kyɛ me nte wo nka wo kasa no wɔ akyire paa why. Mo mɛ check wei no ɛma me. Yaya wotie mepakye wo eh, Mariam Mohammed ɛde aba sɛ wo ne ne nyam na wo se eh, Samira sorry Samira ɛde aba sɛ wo ne ne nyam but um, ahyɛseɛ no wogye to mu. Mepakye wote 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 Yaya wote Deɛ nti na wose Samira nyinsɛn no ɛnyɛ wo dea? Mese Samira deɛ nti na wose nyinsɛn no nyɛ wo dea no? Ah, kasa ɛ, sɛ wo kasa. Ɛyɛ question ɛna mebisa woɔ. Mese Samira se um, wɔnyem na ne boyfriend ne wo, wɔde bɛtoo w'anim no wose nyɛ wo dea. Yɛpɛ sɛ woma yɛ nkyerɛmu. Deɛ nti a ɛnyɛ wo dea? Akoma FM 87.9 Kumasi. Ah. Papa wasere akyɛ enti no wo deɛ wasere kakra ɛyɛ na yɛ nkyerɛmu no. Mema wo nkyerɛmu awo. Mepa kyɛw aane yaya. Very good. Ɛɛ yɛmfa no sɛ mm, okay, nea memfa wo nyɛ example, mede wo nyɛ example. Okay, wo de gyae koraa. Papa de sɛ wo ne obi yɛ bɛrima ne ɔbaa. Bɛrima ne ɔbaa te. Wotie me deɛ. Yaya, metie paa nti na mefrɛ woɔ. Okay, wo ne ɔbaa, wo ne ɛɛ, wo ne bɛrima te. Wo ne bɛrima ɛna te. Ɛna bɛrima no wɔde ne korɛ ɛna ɛdeɛ ne ɔtena. Bɛrima no hu no, bɛrima no hu no wa ankyɛ. Andu one month ɛna bɛɛma no kaa sɛ ma menkɔ hu abusuafoɔ na ɔne me nyɛ dɛn nware ntena. Nti woka kyerɛ bɛɛma no sɛ wɔnyɛ aboterɛ, wɔnyɛ aboterɛ na wo papa no wɔnsa ɛntena ase because of sɛ wo ne no bɛyɛ dɛn ɛbɛdi nkɔmmɔ ɛna ɔsi yoo mate. Ɛgyidi no a wɔ wɔ bɛɛma no wɔ wɔma wo no ɛna wode ne bɛɛsafoɔ yɛ dɛn ɛde hyɛ wo nsa. Sɛ ebia efie wo wo ɛhaw a wobɛtumi abɛyɛ dɛ abɛtena ne hɔ abɛgye mframa wowie a na wakɔ wɔgye wo di nti na wɔde ɛdɛ ɛde ma wo ɛna wɔ bɛrima no so wɔka kyerɛ wo sɛ ma no hu abusuafoɔ still na ɔnware wo ɛna woka kyerɛ sɛ yoo wo deɛ wobɛhu wo papa Ɛna bɛrima no wɔnwu wɔkyakya wɔkyakya wɔn nyinaa no sɛ nwa wo sɛ wonka nokorɛ nkyerɛ no ɛna wɔsi fa namba no yɛ dɛ wo papa namba fa ma no sɔfare sɛ wo ne wo sɛ wo papa ɛne bɛrima no area no yɛ baako deɛ a ɛna bɛrima no ɔbɛfrɛ wo papa ama yɛ dɛ moakasa ɛna ɔsi ɛna ɔsi yoo wode bɛma no nti ɛdu bɛɛ 2 weeks to 1 month na ɛbɛwura mu ɛna ɔsi yɔɔ no mene yɛ menyɛ dɛ Mengyae, wo ne wo papa yɛbɛyɛ dɛ, yɛbɛkasa. Ɔmfa number no nyɛ dɛ, ɛmma me, wo ne no kasa wie a, wode number no bɛma me. Ɛkɔ bɛyɛ 2 months to 3 months, ɛna wobaa me hɔ. Nti, oh, wode aba me hɔ Sunday bia, every week bia, Sunday woba me hɔ. Ɛna ɛda, mede me nsa bɛka wo no, ɛna me sɛ, wo ho ayɛ hyehyeehye. Ɛna me sɛ, oh, Ɛnea, adɛn na woanhye saa? Sɛ adwuma no brɛ no na wabrɛ. Enti na ka kyerɛ wo master sɛ wabrɛ. Enti ɔma wo rest bɛyɛ 2 days deɛ. Anaa memfa nkɔ hospital anaa? Ɛna ɔse daabi, ɛbɛkɔ. Makɔtɔ aduro anom na ɛbɛkɔ. Ɛna mese ee, paneɛ na wosuro anaa? Ɔse oo daabi, ɔnsuro paneɛ. Ɛna mese yoo mate. Ɛna ɔse ɔbɛdi deɛ? Ɛna ɔse ɔbɛdi agya, agya, ɔnya fufuo anaa nkwan bi a na ɔbɛdi. Ɛna mekɔtɔ ɛmo. ne nkwan de brɛɛ no dii. Ɛna mefaa no ne me pragya ɛna mede kɔsii fie. Mepakyɛ wote me kasa deɛ? Metie wo paa. Ɛna mede me pragya kɔsii fie. Aka 3 months, aka 3 months na yɛayɛ fasting. Me fie deɛ yɛka no last year no no, aka 3 months na yɛayɛ fasting. Nti mede no kɔsii fie ɛwieɛ. Apart from saa da no, mepɛ Nyame ɛkɔ adwuma a meyɛ saa da mepɛ wɔ wiase. Mefrɛ Samira a wɔmfa me call. Mesɛ meyɛ no voice message a wɔbue tie wɔmma me reply. Me text no a wɔ wɔho wɔbue wɔnkyate me. Ɛna ah what? Mennim deɛ ɛkɔ. Nso mapo no saa one week me so me nte ne voice ɛna me so me nim n'adwuma side hɔ wɔde tea ɔmo yɛ tea wɔ yɛ hɔ nom side ba me nim obi a ɔmo yɛ tea no wɔde tea no brɛ obi ɛna through that guy no ɛna me de hu Samira ɛna me ne ne ɛna me ne ne yɛ yɛ ti yɛ ho pɛ ɛna ɛgya me hu sɛ deɛ ɛkɔ no yɛakɔ gua party mu Fasting mu a na meka kyerɛ no sɛ, Samira, ɛna meyɛ no voice message. Mese, Samira, megye wo di na mede me safoa maa wo. Mepɛ wo kwan pa so ɛna mede me safoa de hyɛɛ wo nsa. Meyɛ wo voice message a, wobue, wo reply. Me text wo a, wo reply. Mefrɛ wo a, wompeke me call. Ɛna deɛ ɛtɔ so four. Sɛ wompɛ me a, menni problem, fa me safoa brɛ me na fa ma me. Anyɛ saa a, deɛ ɛbɛyera wɔ dɛm hɔ, mɛkye wo atum. Wampe, wa, voice message no no, wansan amma me reply. Ɛna agya me phone no yeraeɛ. Me me phone no yeraeɛ, wɔwiaeɛ. Nti ɛwiaeɛ no, mannya ne contact bio. Ɛna mekɔtwaa me sim foforɔ no ara, dada no ara na mede mekɔtɔɔ phone foforɔ na mede me sim hyɛɛ mu. Ah! Last 2 weeks, last 3 weeks wei a, na sɛ, wɔn sɛ last month, last month wei o, last month, from last year o, last month, ɛna mewɔ esieɛ, esieɛ nso yɛ na yɛdɔ esieɛ, Sunday bia ne akɔdɔ, ɛyɛ yɛdɔ, yɛdɔ, ɛyi, awusa bɛka sɛ free sabi life, ɛnyɛ nyame dwuma, ɛde ɛna ɛkɔdɔ, ɛwɔ sɛ ɔhɔ no afu. Nti yɛadɔ wie a meboaboa nneɛma a me mekɔ fie, ɛna mehu kɔɔ, ɛna me pete kɔɔ no, ɛna maame pii no mu, ɛna mese ɛnkɔ no mpakyɛ hwan a, ɛna ɔsɛ ɔno a, nti mpakyɛ wo hwan, ɛna ɔsɛ ɛɛ Samira nana, ɛɛ me nana, ɛna ɔsɛ mpakyɛ Samira bɛn a, ɔsɛ ɔwɔ nim Samira, nti Samira bɛn ma, asɛ asɛm a ɔkae no medi kan no maame kɔ wɔgyegye mu asɛm o, wɔyɛ pii no nti ɛyɛ sɛ medi ne yie ma no. Efisɛ me nso minim, meyɛ obi a mempɛ adidi, minnim adidasɛm die. Enti wɔka kyerɛɛ me sɛ, Me mpenafoɔ no, tie o, me mpenafoɔ no, sɛ wɔn na adi Samira wom. Ɛno nti o, mma, me deɛ menni mpena o, mepa kyɛw. Wɔn Samira ba nti, akyɛ, yɛgye, wɔyɛ ɛɛ, example no, example no akɔ anim ansa na me mehuu Samira koro a wɔyɛ dɛ, wɔka. Ɛno nti ah, mma, menni Samira deɛ. Wayɛ nie. Ɛna me menim sɛ girl kora wɔnni wiase a watu kwan. Na me me deɛ deɛ me me ayɛ nyɛ kora wofrɛ me mennim sam baabi a Samira kora ayɛ dɛ ɛkɔɛ. Ɛna ɔse Samira se wanyam ba me ne ne na nyam nti what? Me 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 ne Samira na nyam. Ɛnti okay no deɛ wɔm biara ne deɛ me ɛnyɛ mea nti nkɔmmɔ a me ne me maame no diiɛ na ɔde phone san maa Samira papa. Ɛna me kyerɛw mu deɛ me ne Samira, ade pa a mede ba Samira abrabɔ no a wampene so no, ɛna me kyerɛw no mu. Ɛna ɔmo se, ah, m'ani ate, menim kasa soso ampa. Ɛna me se, anwummerɛ bɛyɛ 6 mɛba ɔmo hɔ, me nie, Samira nie, Nana no nie, na yɛadi nkɔmmɔ. Ɛna ne papa so ni. Enti me yɛ hu sɛ adeɛ no, mekɔ anwummerɛ sɛ a, yɛnhu yɛn ho yie, ɛna mekɔ awia no. Me pake nneɛma no wie na mekɔ awia no. Awia no o, nea adwuma nneɛma no hyɛ me. Ebi mfrɛ so tim na mekɔɔ hɔ. Awia ketee, me nie, Samira no nie, maame, Nana no nie, papa no nie, na nnipa four no te hɔ. Ɛna mesɛ ɔmo mbisa Samira no, na mepɛ no kwan pa so anaasɛ na mepɛ no kwan bɔne so? Wɔn nie. Adɛn nti na mefrɛ wo from last year womfa? Ɛna ɛsɛ gya fa so sɛ mefrɛ wo a, mepɛ so a wo reply me, wo bue so wo reply me. Na ɛnnɛ na woba bɛka kyerɛ me sɛ wonyim. Asɛm wei ɛkɔ he? Ɛna maame no kaa sɛ, me deɛ memboa no na yɛnhwɛ akwadaa no. Nti maame mengye adeɛ biara too me ho o, mengye ntoo me ho so. Sɛ bia mobɛhu sɛ me no, yɛtetee me, mefiri fie pa, yɛtetee me yie na mebaa mo hɔ. Me nso mentumi ndidi m'asɛm, ɛfiri sɛ menim ɛkyerɛ baabi a mekɔ mɛsi atɔ ama yɛapagya me. Enti na me mede mo anigye baeɛ, but mangye antum. Enti sɛ monhwɛ m'adwene sɛ magye atum. Ɛna ɔse, Yoo, me deɛ anka me ne wo nkɔ na nkɔyɛ check ɛɛ scan, na scan na ɛbɛkyerɛ. Yɛkɔyɛɛ scan no, scan no, ɛna scan no kaa sɛ seven ɛɛ eight months, 7 months 2 weeks, seven ɛɛ 8 months 2 weeks, 8 months 2 weeks, ɛsɛ wosi 7 months 2 weeks. Ne kura kaa sɛ no wanso afa no so ma to atwene na mesi me nneɛma kora saa ɛsɛ ntutu. Nti wɔsi 7 months ha 7 months 2 weeks. Ɛnti yoo, ɛna me ne Samira no yɛreba no ɛna mede no too fam. Nti Samira, ka nokorɛ Nyame anim, ka nokorɛ ɛne Nyame anim, wallahi wallahi ɛtɛmu da Nyankopɔn bɛbisa yɛ. Ɛna ewiase wotwe mprɛ sɛ obi ba a anaasɛ wowu a w'adaka muna mu no anaa w'amuna mu no nkoa na ɔbɛda mu. Ɛɛ wallahi anyɛ me si nɔɔ me ne di ade wɔ ntum hɔ. Ɛsɛ nka wonim sɛ me na menyɛ mo wo a from beginning na mefrɛ wo no nka nduru 1 month koraa sɛ ka kyerɛ me asɛ me sɛ me ne wo nyɛ mu anaa yɛnyi ntom do anaa mengyae. Woanka o, woatumi akora adeɛ no. Ama aduru seven sɛ 8 months 2 weeks na 7 months 2 weeks afei na mo ba bɛka kyerɛ me sɛ mene ne mene wo ne nyim. Asɛm wei asɛm wei agyapade ma bɛn na ɛbɛte asɛm wei ase? Ɛna metwa no bɔɔɛ. Nti mekɔ sika na mene ma mene ne baeɛ, ɛna meka kyerɛ mma wakɔ sika no ne ne fie baa me deɛ mekɔ me so mewɔ busafoɔ wɔ hɔ, me bibi to me a, me busuafo na bɛgyina m'anim. Ɛde o ɛnyɛ de o, mewɔ me busuafo na bɛgyina m'akyi, nti me nso mentumi ngyina nkra ne nkra ne, nti mekɔ akɔka kyerɛ me busuafo deɛ biara. Nti mekɔ na mede me wɔfa tu fam, me ne me brothers ɛredi nkɔmmɔ a, me brother sɔ deɛ no ɔti ma maso baako, ɔhwe m'ani so baako, ɛne ti na megyina ma makɔyɛ saa deɛ no. Me ne ɔmo kɛsɛ yɛ a mewɔ efie na nkyerɛ sɛ metwa bɔ na mesɛ beebi fa adeɛ wei no. Wohwɛ a, sɛ tam na wokaeɛ no, up to now yɛamfrɛ wo ansa biribi ankyerɛ wo. Right now na yɛakɔte na yɛnhu akɔla no papa na ɛde ba abɛhyɛ wo sɛ wo na wo ne ne nyam. Ɛnti o daabi, mangye antu me ho by seeseesei deɛ na ɛyɛ dɛ me ne wɔn kɔtena ase sɛdeɛ bi a wɔn bɛhu sɛ meyɛ ɛte menyɛ mmea asɛm nyinaa no no. Ɛna mekɔɛ, ɛnti wɔ hɔ ara na mehu sɛ sister bi afrɛ me. Sister no frɛ me a, mepatɔ sɛ mena wani, ɛna mesɛ ah, adɛ ah, wɔbɛfrɛ me, wɔbɛfrɛ me na wɔamfrɛ me bio mu. Ade kye a me mekɔ dwuma, mebɛsopate ma afidi akɔ dwuma na wɔfrɛ me sɛ mena wani, na mesɛ ha ah, sɛ mena siesie sɛ mema ne nya abotrɛ, ɛna mekyie no mu, ɛna ɔsɛ ha, ɛna mesɛ nka ɔne me nya bɛrima, ɛna nka obɛdidi no a, nka ɔbɛyɛ dɛn? Ɔsɛ nka nyɛ ne dɛw koraa, ɔnte aseɛ. Ɛna mesɛ yes, me nso meyɛ obi ba, me dɔ no, ɛna me nso meka kyerɛ sɛ me nso meyɛ obi ba. Sɛ obi wohwɛ obi ne so na wohu sɛ woafɔ ho adi a, saa na obi nso bɛhwɛ obi so ama wohu sɛ ade no ɛyɛ anaasɛ ɛnyɛ ya. Nti me nso meka kyerɛ no sɛ me mangye biribia antum abrabɔ mu, nti baabi a wɔpɛ biara yɛnkɔ. Ɛna papa no frɛɛ me, ɔsi ɛfrɛ me a, mpanimfoɔ frɛ me a, meyi ma no. Ɛna nti sɛ wɔpɛ yɛnkɔ high court, high court yɛnkɔ, nti baabi a obiara yɛnkɔ. Nti me mangye biribia ntu me ho ansa na me mesa hu mo kɔɔ yi, nti m'asɛm asi. Meda ase papaapa, Yaya, sɛ woanya berɛ na wode agye me soɔ. Wahwɛ o, waala hwɛ, wahwɛ bɛrima nka sɛ ɔne wagyae ɛ obi obi a wo time a wonyim nyinaa no na ne keys koraa ɛsa so ɛwɔ hɔ, ne dan keys wɔ hɔ, na yɛ yɛne ne kasa nyinaa mpo ɔsi nti no sanka yɛ yɛ nua bɛrima ne no a, ɛna nka obi de nyinsɛn aba abɛhyɛ no, anka ɔbɛ yɛbɛpene ama wagye nyinsɛn atum. Me anka mempene, because how sɛ wobɛnyinsɛn na ɛbɛhyehyɛ wo ho, yɛbɛbisa wo sɛ walai ɛnyɛ wonyem, walai sei, I swear, medɔ medɔ herr medɔ nyaa me menyem na mo mo ɛbae sɛ monkɔduru hospital a aka 3 weeks, 3 good weeks a wɔrebɛwo, na ɔba bɛka kyerɛ me sɛ me ne o ne me na enyim a, ei, me na nka me nua bɛrima no menyi ntum o o menyi ntum, anka mengye ntum, nyɛ ngye ntum kyena. How hey, wo born dog wo bɛlɛ hu na wo nipa yi wɔ ɔno ankasa koraa mpo ka sɛ wɔ wɔde wo kɔ hospital o, wo sɛ da ɔbɛyi dɛn na ɛha no ɛ paate paa na ɛha no kyɛ sɛ ei, ɛyɛ asɛm o, ɛden o, ɛden ankasa a kyɛ sɛ wo wo bɛrima no a ɔfrɛ wo a womfa, wɔsend wo text message nso a wɔn reply adan a ɛyɛ bɛrima no na ne ho yɛ w'abufu adan nti a ne ho yɛ w'abufu a ɔnye mu nti na nti sisi a wanye mu akwaraa n'aba no na kyɛ sɛ wotwɛn wonka nti ɛnna korokyɛ korokyɛ korokyɛ, ɛnna na awɔ ka ho a akɔtɛ nkwankyɛn beebi na wawo, ɛnna na gutter mu hwolodo obi afikyire na wode akwaraa akɔ akɔto. Ɛnyɛ sa bɛrima yi nso so wotumi nso ɔyɛ responsible ɛ obu ne ho na wanyam wɔde wo kɔ hospital, wɔfrɛ wo, wɔbisa wo asɛm kyɛ sɛ ne ho abufuo nti ɔbɛkɔ sɛ wanyam wo. Ei, na wo sanka yɛ. Yɛka yampa, deɛ ɔnya yampɛ deɛ ɔpɛ nso annya. Wo woanya bɛrima sei ama wanyem ade ama no, bɛrima no ase ne bo sɛ wɔbɛhwɛ ne ba. Obi o o obi no ɛnyɛ ne pɛ o, ɛnyɛ ne pɛ sɛ ɔbɛnyem o. Mpo no mmarima no bebree wɔ hɔnom kɔ mo fɔɔse mma hyɛ mma no nkente sɛ wɔn nyem wo mma wɔn. Nanso yɛwo ma wɔn wie pɛ na kyerɛ sɛ ɛba hwɛ no agye sɛ yɛtwe wɔn ɛboɔ so. Yɛtwe wɔn wɔ ɛboɔ so paa ansa na mmara ne wɔn di ansa na wɔn aba abɛhwɛ wɔn mma. Mpo na wɔn ankasa request yɛ no. Na wei mpo deɛ none of you ɛnyɛ sɛ mo mu biara na mo mo expect. Ɛnso aba bɛrima yi so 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 a ɛnyɛ sɛ wɔyi wo to twene. Ɛ ɛde bɛn paa na ɔbaa ɛha woɔ? Ɛdeɛ bɛn paa na ɛha woɔ? What what is your your matter? Woyɛ asapɔn paa ɛne sɛn? Woyɛ asapɔn ɛne sɛn? Woanya bɛrima wei a wose me bo afu no all because sɛ wa wanye me. A ɔbaa yi paa. Sisi ano deɛ ɔbɛrima no yɛne no akasa. Yɛne no kasa ɔsɛ in fact anka ɛnyɛ mpanimfoɔ ɛwɔ studio hɔ Anim fɛreɛ ne obuo paa ka ɛnyɛ adeɛ ɔbɛtu ne nan asi hɔ da. Ɛnyɛ adeɛ ɔbɛtu ne nan asi hɔ da because obie obie ni hɔ nom a ne nua bɛrima ɛbɛtena ɔbaa foforɔ ɔbaa bɛba sɛ ɔne ne nua bɛrima ɛnyem nanso yɛbisa no a ɔsɛ ɛnyɛ nokorɛ ɔnyem. Ɔyɛ obuo ne fɛdeɛ na wanya ama mpanimfoɔ ntia. Nti ɔbɛba ɛnneɛ na DVLA no ɔmo akɔ akɔyɛ na wɔapromise sɛ ɔyɛ ɔbɛrima wɔdi ne ho ni. Wɔdi ne ho ni yie papaapa nti no sɛ ɛba sɛ DNA no ɔnyɛ responsible a ɛka biara yɛbɛtua de ama no. Sɛ ɔyɛ responsible nso a ɛna ɔno nso ɛka biara wɔbɛtua. Na yɛnim sɛ DVLA no nso ɛbɛkyerɛ Sɛ ɔbɛ yi yɛ nokorɛ sɛ na ɔntwa mfa barima yi akyi ɛna ɛkɔbae sɛ nyinsɛn baeɛ a wɔde siesie a, ɛndeɛ na DVLA yi ɛna ɛbɛkyerɛ. Sɛ nso sɛ ɛyɛ ɔbarima no ankasa deɛ nso a, ɛnneɛ na ɔbaa no ɛwɔ sɛ yɛkɔ hwehwɛ ne mu o, cause wei deɛ mente aseɛ. I no fit understand, I can't think far, I can't think madness. Ei! Obi obi pɛ na ɔnya, wo deɛ woanya, nanso wo wompɛ, woreto atwene. To twene, to twene abusua. Ɛyɛ dɛn a DNA no yɛbɛkɔ akɔyɛ aba, yɛba a, yɛkɔyɛ ba a ɛna yɛbɛhu baabi a nsonsoan ne bɔde ho no kɔ akɔto. Sɛ ɔbaa no ɛreka nokorɛ a yɛbɛhu, sɛ ɛtrɛw so na ɔtwa nso a, ɛna baabi a ɛwɔ sɛ ɔde nyinsɛn no fa no na ɔde afa. Abusua, mede wo ɛbɛsi ano sɛ mɛma wo werɛ fi sɛ wobɛ like na wahyɛ na afei nso Wa subscribe ɛde ama me obi ke twa abena tv okugya ɛne me din abusua ma me nkra wo na me da wase sɛ wo gye brɛ na wo hwɛɛ me na afei so wo tie me abusua makra wa na ma da wase a eburu.